yɛ dɛn ɛgya wo. Fa no yɛ nea wopɛ biara. I'm not joking. Mensiesie me ho ma wo ka sɛ me deɛ honey baby ho yɛ fɛ da. Bɛrima tumi pie hwim anadwo. Ɛnura wa wa ma. Na sɛ bi me so me kɔ a me so me nkra no. Ɔyɛ nipa kyɛn mi anaa? Na sɛ ɔpapa yɛ na sɛ ɔpɛ wɔ abusua. Eti deɛ nti na wogye ato wo ho so de adwendwene agya adwuma a woyɛ apake kaa asi hɔ no sɛ hmm hmm abɛba bɛtena ha. Ah, na wasew yare a sɛ ɔwɔ mmaa mmaa ne mmarima wo na ɛwɔ sɛ wode saa bɛde wei bɛto so. 5000 Ghana cedis. Wo de woanya koraa na wonya 4000 na ɛyɛ frɛ no sɛ wode 4000. Eti wohu sɛ wogu wo ho anim ase no wonhu anaa? Aha nti da bɛn na na wobɛgya aboseabɔ? Nana woyɛ ama mayɛ disappointed wɔ wo pa obi a wotwi wo ba ɛde wei sɛ sisɛ ne yɛde adwuma wei ahyɛ wo kɔn sɛ kɔpɛ sika no bra wo nso wagye atum. Dabi na sɛ biribi nni mu ntam a ɛka woyɛ ɔ bɛko sɛ te sɛ no ɔmɛnkɔ wura dɛ na wo yere ti deɛ bɛyɛ dɛ wɔ mu ah Mensa ho ka kyerɛ okunu sɛ ɛte sɛ. Ɛno te sɛ ɔno ayɛ dɛ. Na kaa ba a ɔahyɛ ayi mehwɛ fon so koraa mahu sɛ nipa ahyɛ sɛ owura ha na wodi hyia no. Matu me ho asi hɔ sɛ adwuma bi a mɛyɛ a Nyame adom mɛnya sika biara mɛyɛ. Sɛ bio bɛrima nsi nsuo ma nsa no. Ɛna wofi Kumasi wofi kurom sei baabi a wokɔ akɔwie mpɔnkye no no adwene bɛn koraa na ɛbaa ne tirim? Na sɛ wo na wama me bɛyɛ pressure na me papa o me papa yale o me papa ewu me papa asini hɔ o na me bɛyɛ akye ne bosia so sɛ na me sɛ agya yi baabi a wo nnuru yɛ na agya yi mfa so nkɔ hɔ tom. Nana yaa papa ayale ɔyale yɛ ɛho nti na ɔkɔ wie prison. Sɛ nipa no nam wo so a wowɔ akɔ akɔda prison ɔno ara so na sɛ di bɔne ɔsan ne wɔ a wo yɔnko brɛboɔ. Na me ba no koraa sɛ ɔba no koraa sɛ ɔkɔyɛ yɛ amrɔba na bɛyɛ dɛ na ɔne ɔma ne ba kɔ ɔlɛ amrɔba. Hey! Hey!